aka wo mutipam nti anhihye no mu a na ye wi ya enne nananom ye hie nti sanhie mu wi eye enne na ye beyi ye wura ose tutu akire na wagina so na wasai se sunyane manhi enti nananom ka wo mutibo ho no na esese wo mutunsa efre nananom a ewo ha nie nana jase owo ha abusua panyini owo ha na pomudinti wode die ofa yewura bosoma so nkrawi ne mrantituo wasi wono na osi nanan ene yewura mensa nti owo ha enso ho nana abakoma hene wono nso so baako na mienu bi nti ede no kɔ akiri wo prese obeba enso so wantimi enti wonso awro ne mpaboa ahye nana jaso ahene ti ono nso owo ha enso ho mama wo mu panyini enajuo wo pre wo kwaso so ye duru ha nti ansana ye be hyase ye nuru ba bia onso obeba na waba abeji nakonya empanyimfo a wo ha no nti say mama panyini so firi ho a wagunro wai yura numu asam no semre bia ya swanu a wasi wagunro wai da wonti wagunro kan ko apaka no ma upaja nemo mse wagunro si na me wa ha wasi ha ene yenko ono nsusu owo ha womuna esi mama no anan afi nananum bebre ewo ha na se hwe edwemu a abrote akoso dia so sika breye ono anso na waji na gyan na chiame fo wo ha dia me nso akonya kase chiame nso so me na medi asemi ho chiame enti se ne ye hia ha ya na enti ne ye hia ha na emema no ede no na yanko ahemafo no so sede na najase wo ha yi onso ne hima wo ha na na chidom hima ono nso wo ha na najatu ahema ono nso wo ha na agogo hima ono nso wo ha misramo yentia ahemafo no doso no bema so bema oba so oba nti se oba oyelu programa woni emma na eye na mmom emmema no mu akunini no na eye hye se womo ewo ho nti si ate emma no bebredin a na je efiri eno no womo ahimafo eta womo chi mema no nso womo mema eta wono machi enso ho abrafo nso ha na somfo aye wo ahemfie ni de wo mo doso na mpanin se wote aboa ni ti ade aka ayehuma enti sabre wati akoso bia so sika bra yeti edwemu ye bono mrane o ma yaka ye mo obi amrane ono ene ye ohima ono ene ye panyini nti se nke ye boni dini na nka asa nanso so biadane enye kosua ye de hwe ho no eyensa wugu ye na mom kosua no na ekire se tienie brenam ni nti miwura se me bo wudi wie na me bo ebi kan ho a eye ni nkire mu ntira isa boso ba na ma ejapaye enti ye nkere ho kura
Yɛbɛfrɛ nananom na wɔn de yɛwura aba na wabɛgyere dwa na afei yɛde nsabuo ataa so na deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ no yɛayɛ na amammerɛ ne amanneɛ afa ne ntoma pa afira wei nkagya so a wɔ ha yi nkɛyɛ n'adwuma ɛnso wɔ so kahire wosi ɔpanyin anan nti nana mɛnsa nso so wɔ ha wɔn nso so kahire anyɛ saa nka wɔn na bɛkɔ akɔfa naba sɛ niwura yɛ a wɔdi n'adeɛ ne mmerante kunya nanso so wɔn nso so wɔ so kahire nti wɔn awura wɔn mpaboa ahyɛ nananom binom a wɔn bɛba adwabo yɛ ase nipa bebree na ɛwɔ ha na adeɛ baako a ɛyɛ manigye ne sɛ baabia a wobɛhunu aberewatia no na wahunu dɔfo enti yɛntumi ni nam ɛnyɛ gya ɛwɔ sɛ aberewatia dɔfo nso wɔn nso show wɔn face nti ma papa wada roma yɛda ase yɛnyɛ tonu wei yɛ ayɛ dada sɛ yɛkɔfa yɛwura aba na afei yɛde nsa ataa so na afei amammerɛ ne amanneɛ ayɛ adwuma na ansa na no sɛ yɛwura aba a amammerɛ ne amanneɛ na yɛyɛ wofrɛ soro a na wafrɛ asase nti elder bi wɔ ha wɔkɔ koraa wɔno a na ɛbɛbɔ mpaeɛ na wɔde mpaebɔ no ahyɛ aseɛ na afei yɛde nsabu no ataa so na wa asie yase fuome yesu ojase waya aya yesu Yo, nananom, yadi yenim. Bizanye yena odefo ka kire yen. O ka kire ne wofase ene ne jase.
no capture you. Nana no Madaruma. Open Cassia, Okinaway. You rest one or therefore Busuma. I say, Yamfano, Ensin and I. Enti, at this mamma, say, Damma, BBA. Yamma and some, Abbey, one, Munkomochi. Power, Yo, Addis Mama. Your friend and Anum. Nafi, Yashe, Jumadi and Nasi. Yo, Chedampon, a true near Mouse, Sazampa, and one says, "Go to Consensus, so for fair crocodiles and Kunsak and I said, you should make a good job. Crocodile, let them Yamudin, Sunturin, with your Zutanogapy, and within you, Wadaruma. Taya Woodini, Apmazu, Wadaruma, also Woodini. Nanamina Municho, Namajetada, and Abankoko, one or two Kuri, Wadaruma, and ne. One name yes, you. No, therefore, was my son Cravity. One dear Obedipa, wo and our Chichiri Kuri, Intirana, Wadaruma. Fautusum Cassiana, Udichiri Kuri no bra, and then Yukumasun, Yukumajata, Yukumasebo. For whom the innovation, for 2 innovation. Wadaruma. Abruatia, would you knew? Anuma, Monso Mumra. Yes, a money a foot for the Monty for and Yama and Koyi. Wadaruma, yes, Remo, Munina, Monfamo, Quadin, Mutumi, Munyansa, Munim dear, and Mission. I saw Nananum, dear, yes, Renny say, Unipa Bonifodi, Ubian and Insini. Ubian and Insini. Unipa Bonifua, or say, or no dear, or near Yakin. Nana Mr. Tunufo, Cassachim. So, is there at some 4 class 1 to do a yatas? Such one such an agent. I say, one such a day, and I don't need you. Yes, sir, Madaruma. Mamma Margin Mraha. Na Moni Emraha. Is a fee and a adiano, a drew in pompons so far. Young Yatidian and Nabo and Cocobe, then I give Bay, then Anna, Pinea man from Bay, then Anabos Mason Crave with Dick Abbey. Not smart son crave or tossing you know, once or so. Yate, you obey, says I drew so.
wadaroma yɛde adeɛ yi ɛma wo usom pomponsuo usom pomponsuo na waka bibi akyerɛ nananom ɛne sunyamman na fe yahwɛ na ɔde woka no so yɛbɛhwɛ sɛ bɛyɛ hɔ wadaroma nti nana wadaroma Mama, bra. Mama, Juma. David. Nana yetio. Me or say to me Nana aseni kodi adontin asedi abusuanya anima eni sunyama anima enye bone Nananum aseni kodi adontin ayakra aboa ye asen ni apan akompam na yempam no abesi mabeti so me yajeshe konkro pa fi se me nana ne nana bo ahekoko nana twini ya amanfo nana ne me nana bo ahekoko nana bosoma aso di kan nana ne me nana kojo bania nana ne me nana kofi yebo nana ne me nana bosoma aso nkra woto so mienu nana ne me nana ya yebo nana ne me me maame ne nana amakuna edu me nua ba preku pene nana akoso edi asika bre yi oto so mienu nana no esompa me nana msuma asunyama no eno na me ofenten frem o me na so no Dr. Bosoma aso nkra woto so mienu sa me beto aso nana no me fa maso ni ase me de me se ne bebu sunyama me ma nkyere ma mete wabakọ mu da se memre so na sunyama agegeye nananom se mo frɛ me anopa o awie o anumre o anajo o nananom me so ami yiyade eba ma hye yi nyina se mi busu a ana se nananom se mo frɛ me na ma me tu sunyama kwasi ada Nananom nana saye no sai kire nananom ani sunyaman akonya kese achi amen esese me nso me da nananom so etirimu pɔ ene de wo mu yam adi ade kire nana ema no hunu se ɔno nso aboa no uhunu ba ko a ento no bo fize wo mfiri dodoɔ mu no ebia na wɔkɔ dodoɔ mu Miura Mijina brewati akoso bia so sika brayi anam Mijina na abrampa mensa anam Mijina na obri yebo a abusua panyini anam Mijina na kwadwo ahe oye jase hin anam Mijina sunyaman nyina anam ejana nanom atrankonwa anam ehye wo bose se wo frɛ nananom ana bibi kire wo so na se wo tu wani na ensa na wo frɛ nananom obia wo be frɛ no obeba na se nananom wo frɛ wo mu na se obia ma miwura otusunyaman tam wadaruma nyame shirabe
Munya wosi. We ya ashansu die. Ti Nananom enko. Enko. Mo so mo dia chi ya de asidama asifi kotoku ya asasi nyinara ensu atwa sunwa ho hye nyinara ya de asida ema wo sane dai wo mo gina machi achidapa na ne na bosoma asankwa wi otoso mienu o de achija ya si dua bi bu a ye bobutuam ane dai wayi na na o se tutu a ya tu ni din se ofentam from omena sono bo ahe bosoma asankwa wi a otoso miensa ede na ma ye nedey minim sasunwa man ebegina tum ama enam sasa na agina tum osoro agina tum nsu anyina ewokuremu ani abosom nyina agina tum enti enedey ye de nana bosoma otoso miensa ye de na ekire enedey sai ade akire mu efi na akure obi ahu na onya Dr. Osetutu bio oye offentam from omuna sono Dr. Bosoma Asonkra otoso enti nananom ene sunwane manyinara jasefo amohie mu hanyina ye da mu nyina ase samagye nana Bosoma otoso mensa ede na tum Morikasa yamfa fom emfiri ha enuru ayi ka kwam ya fa taxi nti owi a minim kwan ya befa so ede no be kontimi wura wadaro ma yetie o die di kan me de sunyama nyina ase ezo me nananum nyina amoba ha no pei ebebo ama adwubadie course mi de mu nyina ma ezo na omo antimi ama nyina no so no me da omo ase bi ti na ama
Sanete. Deɛ me edi kan me ka che sunyama nyia ne sɛ momɛta machi Sanete. na momɛta nana hema achi Sanete. na momɛta ahemfo nyina achi Sanete. sɛ nyina ebetimi aka bom Sanete. ama sunyama akɔ so Sanete. me nko a mitimi mu ɔban Sanete. wo adwen bia de bɛboa fabra Sanete. yɛ nyina yɛfa yɛ adwen mom nneɛma sunyama nkɔ so Jesu. nneɛma bebree wɔ ha me baa mehu sɛ sunyaman yɛbɛhia Sanete. yɛ kwan ne nyɛ Sanete. kwan ne deɛ ha adwen paa nti no aban kwan so ntimi nyɛ Sanete. ɔsi yɛ nyinaa yɛka bom ne ne aban no yɛboa ma sunyaman no Sanete. yɛ kwan ne nyinaa yɛ kamakama Okaso. adeɛ deɛ tɔ so mmienu mehwɛ sɛ mehu sɛ ɛyi no yɛ kwan no ne deɛ di kan deɛ tɔ so mmienu yɛni community center biara Sanete. yɛhia community center multipurpose center Sanete. sɛ bia yɛbɔ adwa bi a yɛ nyinaa yɛbɛtumi akɔ hɔ yɛne nso ayɛ adeɛ ɛhia me paa sɛ mɛyɛ Sanete. deɛ tɔ so mmiɛnsa yɛ market no menim sɛ nana hema anim aka ba yɛhia market sɛ Kumasi deɛ no Sanete. ɛha me sɛ wotwa mu a nsuo kora ɛtɔ a yɛ maame nom Sanete. ɛhe nom bɛkɔ Sanete. ɔmo tɔn nneɛma ne nsuo tɔ ɛhe nom bɛkɔ Sanete. enti mesrɛ mu sɛ munya mo ɛta yɛ akyi sɛ yɛbɛtumi esi market kɛse ama yɛ nananom ɛne yɛ manom saa daakye biara no ɔmo nso bɛtumi aka sɛ yɛnyɛ mmerɛ no so no yɛtumi yɛ biribi a ɔmo nso bɛka yɛ Jewa. nti nneɛma kakra wei no na mɛka seesei Piao. nti meda mu nyinaa mo ase sɛ mo na mu nyinaa mo baa yɛbɛhyia mu ma sɛ adwa deɛ ayɛ kɛse paa Dase son, dase bru, dase nyama. Ana jato asiri woni tirim. Bisa yakano failed. so ɔmo so ɔmo boa yɛ ma adwa die ɛkɔɔ so meda mu nyinaa ase Yo. Nana, wadaruma ansa no yɛbɛpagya wo no. Yɛwɔ ahohoɔ bi a wɔn nya ahohoɔ. Wɔn yɛ kuruma, na wɔn nte henti. Ya no yɛabɔ wɔn afra. Nti wadaruma yɛbɛyi wɔn akyerɛ. Na wɔn nso so. Nti nana no, wadaruma enne ɔdɛfo bosoma asɔnkrawi. Nkɔmhyɛ a wɔhyɛ no mfie 30 ni ɛna yɛhu. Nana wadaruma onsuso wodeɛ no nti wabɛyi bibia nsi nyanya kan bɛdwam dase so dase bru dase moto montana ba no nkɔkura bom mo se me hu ohi na mo pese mo so anana maji no nana no ya da ko so ya ni pitiri ne mbom nka da no pese obon kai nanso we di empai bo ni akiri ojasie ojasie for me yes sir akiri wa mu ojasie What?
Europe and America also need Skadiaba Ghana they send with money transfer no and I make count for a day amount send network ben no use wait me a day ascend it so we send a day a good mobile money wallet and as a bank account so a day many per chrono wait me a day ascend it na ebusu ni say me say o first transaction no ubenya $20 free the answer be using a promo code JSXM2 and the screen so offer o first transaction ubenya $20 free. Meeting the Atre Bruni. Yalan Media Ghana.